Yesu adaworoma. Yesu adaworoma. Abusuafo nyina ho ye. Ohene na adaworoma. Eno na sorry boko. Obia ho ye. Obia ho ye. Enenzo Awurade de ache de na watwi nyina no. Esese wono nko ana ye de ho eto no so ne agini die. Efise wo no kwafo se obeboa yan ama yetimi nso aduru bia opeso adi eduru. So mbache mmompa ye ne nkonyame asem. Yeda wase Awurade ne Nyankopɔn. Ene anopa nsuso yede aseta enikabia ena yede mawo wa ya dom ehwe wadom ego yanso ma dom ne peja ya no pay mu aba ya baba tine fidie so yebompa ye gya dwumedie nyina sha wonsa Awurade ohene na wodom bo ma bibie wie pa ya kasa wo enwaye na se bibi nso asede chia nkutoni de ba mawo yeda wasese waye ewo Yesu timu. Amen. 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 Abusuamen kan show se baby a waso 80 uti adom 106.3 FM. Na watchni twem no ya the street devotion ifri abosu kan na brewo. Na de ye odem ha. Onso amutimi ebesu anisho ekire Awurade wa bra ye wo montene so no. Ebinom su tie ofie, ebinom su wa amano ni. Ni nyina bom ehye Awurade enyumanyama eyefe. Nti bia obia no Awurade nhyira. Next time de bekosu bia no na ode ho ahyemu bi na otimi nso so akoanim. Timothy asem first James James ngoma etiba kon chichimu a eye aduonu mienu. James chapter 1 verse 22. Ofobi otwi no. James chapter 1. Yanka ni enfe bintu ya hofo. Ose monye asam no etiefo eyofo na monye nitiefo enko ara ena adam ho ifa no biu na monye asam no yefo na monye nitiefo enko ara ena adam ho. Hallelujah. Yede nyamiasi se de bia o ma yebi na yede hihye hu kran etu yefo se de apostle Paul kan se de biara efre ne da no se si etimi tutu ye fo ye bobom mpa ye ma ye hu so fa semu ya semu a imuode na otwerefo no afutu kase a wode ema ye Yakobei eni hunade aso eti asem anokasa ehwene hunuade nipadua kwa no bia wadwuma eya ni nyina nso ebom ehye Awurade anyumunyam o kan twere ne bia os menka se eni huhia emaso menka se aso me de mina meti asem ntimi me de huhia wo hwe wadare so nyame free nipa wodi wo mudi na chi ebi eye fisherman bi ye doctor bi chese egu ahodo bibiri ane bom mo enti aso a etuatua ya aso ho aye ko be nyina Kristosom saso ni ho a be ye den kakra aso na wo kredu ba bi aso ni bi ye den enti daro me ka se bi na mi obi di nkomo na me se aso no wo tu nsa so aso a asono ye den but eba no na man dey asma de she ho no se ho ye peche enti asono no waso betimi aye den edubia no akai de mekan no wa aso aye mre de bia me bompa ya metaka se mo waso nye den ewo atamfo so na mo waso nye mre ewo nyame asem enti kofi efutua no de maye nipa bie ni ho no mo wode ne hwene ti asem kokwa na wote ho no mo na se wosofu be preach you elder ne be preach you deacon ne be preach you say guest speaker be ni after and safre na ne nyina mu no wode waso ne tie nyame asem na dia eye me fe ba ko bible mu asem a ewo mitrim da bia wo se pentem na tie na yenya na bua edubia bi nso a Paul kan asem se mpo muti nyame asem no efiri ye num bi se kura na sa kotwere num
uko fie na woni hwe ya wose bomoden kura na san effect de hwem se de na de nyame nipa ne ka no etisa na ene pempi yemu bebre no asubrachies den man yom se nipa bi mo hono mu a nya adwuma mu a woti computer on ya bre na manfo ku edilam ni adna fe na okofa bible se kenkan da bi na mum se wunya mbere ni ade ya kakra se ma woni bon content so ko nyame asem ye bon paye nipa bi hono mu a wo ya ne den wa ya na adwene se de obeye no opasa na obeye wo pentamatie nyame asem nya den onti o kana osi ma yenya sem no yenya ne yefo ma yenya ne tiefo keke yebetimi atia sem no na ne hwo no ade bia nenso ewo ho ubetimi aka atia sem onyame emenum nyame adifo num wote pa nya se wante but ne hwo no eno na abeye den nenso wo se wotie na se wo ya asem no yofo a tie de ubetie but wo ye ne yofo nso so a edi nhira ana ebrewo yem bebre nkwa ha osimifiri ha bani wati asem ne pote bebre ti asem ewiase nsem aye ko yete nsem pi but o different interpretation ni pa betimi afaso aye de obebi abanyame asem de waka no na waka ana de watwere nsoso no watwere enti bibi biara ye tie wonyame anum nsem we banyina no esese de ye betimi aka de betimi aka but empempi ne niema ne bebre ohono mu a minua no masofu no mu ebinom ene nipa onipa bi ho wo ka asem na asem na o ka no wono de wo ka o ba so obehwe pa de obe practice am ho sa de na wo ka no eno ho na mo no wo tuni de ne lala oboa enti wo ka se hwebenkum age se wo hwe nifa wono ka kire se hwebenkum na so wono mo hwe nifa wono hwe nifa no no ka kire se hwebenkum nanso wabra wono anim pefe se ade a wo kan so woni so very dangerous it was say munti asem na masem mutie ne saa keke wabra monyo empanifo bu ba bi se wode wano don enwira ebi enwo oti ase ebi wa oti ase so men do they say farmers day druswa so the nkofo J award ni we ho me this year 2022 men do be say ye kam akodru be men do be say free ase ko sinsa wo me be say nkoko men do papa wano na wo de kan ba ne yo no so wo ba yo no de edin oh sister me ware o amene wa nanti kan dia wo kan nipa na tie nanso wo kan ya otie dia wo kan ye no wo mfa nya adwuma afu de me honam nyina be ma urade mesoma urade no kuram watie nyame asem asofo ka bi bo hu dawro bi tue sikati radio so tv so ye bebre wuti bebre nanso ne hwo no de wo ka kire wo ma wo fie ani ade nyina wutim se wo ankasa de wo ka kire wo ma no wuni so anso wo ka kire enkwala no wo ka kire wo mo wa kire wo mo ne mepi nanso mu ba akokora ni wo de ye adwuma wo koye sa no wo koye se somebody bi nipa bi ehwe wo no wo koye te se de wo ka no wo practice kra no wa ye na ba emofra ene enchiri mane nkwala ehu ene gidie na wo ka ho asem se mamu nya ni tiefuo keke na ye nya asem no nso wiafuo ye dada ye ho wani ma bebre hu mekai Peter Ananias ne yire mua na mushe nyame bo o yakoton ya sasi ye be yese no wate se tight hunhia wate nyame asem bebre but asikane nya bawie ye no no bonifo abewurum na afi intro yem bebre o minya kodra brochira yem sa brochira den awo but asem na wo kan ya wo koduru ye no wo kan tra ba ne yone dia edin wo kwadwuma me first fruit oh nyame ya dum ne atua me ka wo kan kire sofo me first fruit dia oh sofo wo ka dia wo kan nyina mu ba kompo wo mfa nya adwuma ebia na wo pri position bi wo di tasensema wo kan ye nyina wo nya wie ye no yesese aboa afidie yi aboa esunisu ane gya no nso a esrinisu. And I no pay say 2022 nyame dia shemu for a purpose ye wo mo for botaye wo nyame nim sentia bebre na ye firi mu bi wu ebi kɔ na enso me no tiase a wo nyame ni ye nwiye ene mapa bebre wo ye nim better things ahead of us aye nya nuru ho na se penyame nhira se beba ya kwan mu a ne aye ka no of course obonifo betumi abetoto wa no of course ene ma bebre obetumi atwintwan wa na me no so ka brabo ho yare betumi aba o ha betumi aba mane
betumi eba sign betumi aba enu ase na me free time ba na wo hwe se tanka ne atakreta mienu bi na sofo wo mo akrase wo ai tetekwahye ai hona mo no na tanka no minim kwam mienu fa so mutimi hia woni atakreta na sade we de utim se tanka me de minim se na petrol mu na petrol nim kure tanka de tanka heat e gina mu driver me na wasmo ka say we de intententem ya waso mo hwe no wi tanka yi e free ha chese tanka o mo wa ye hu masa ya ka ho adwuma that ya ka petrol sam e kirewo a dangerous abrante ba akokwa bran erade emfa ne currency me abusuafo menka mo ya na me kai tama yisua adwuma na ye wo ya de mu doso I don't want to know sana na near friend Mr. Bokman me chia na abrante former president bi mame me person me bonidin omode ka bi ba ho na omo eye ho adwuma na wo fa filanity ne de yakata omo de fili ka no de tino na wo bo modern de o twe petrol ya na mechanic ni bi wa de ya no twe petrol de wo shinema adene so akọ ss obisa na wo twe gum no shata de nso anane na se lockdown no ena touch battery ne so abranti mu home kofi menini enya CSC obia no odwuma mu nim de making branti dimirika ne jaishi no obi ntimi nso mu no nso awunyana baby okoto ya woto form ne ade na chese omu ye ya dum washi kokokoko ne hona munyina ye tam no to kemu ne gina hospital oye radedia inti petra samu de ye mfa ne me ni agrokrasa de me kan se onyankopon a wode ye kono wode ye ba no ewrade wane pa bebere mawo enipa betumi a promise obedi uhwamo but the asem na o ka kire ne say yes me say ye ti asem ne keke nipa betumi akwaso obisa no then na ho preach so for bishop ne preach say no ka nanso ne ye no wo be fia che say wo mfa ba kompokra anya dwuma o bible onya de betue fia che ne say yankin kan kra wonya pa sori kwasi ada na the bible no beto age say do the next that Sunday na wafa ade apepa ho bible no kra wo mie mu poda ma enya sem no tifo nemu utia ya sem no yofo so for me that's ya me shira ho ensem bebre ene waka ade a kire yitifo na twi no head ne se ositi mu enshira ositi emu enshira monye asam no ni yofo na monye ni tifo enko ara enada mo ho se ne wokekan ye ensam ne bebre na yaka na so how to put it into practice no se ne wokan ye no eno de ya na eye den oh me bay me ni say be metume ya hwe na koduru sei watio abafranati nanso so so beyo anonso ya asam foforo oh se na odi kan enso enioma bebiri ne de anoka nanso so yenyo so for your ti radio isu ye kan sambe pe enso bebiri o ho a niyo yentumenyo anti yesre tiefo sre gurade se omoye oya anyame sha so ba so yentumi de beka bia yentumenyo sorry de ya okan bebire na sofo ka ye ka awa sorry obikura de ne bible no ba quotation ba kokura ye den so obikipu ewo ne trim e beka asam ne bebire nso se ye de be ye adwuma de me kai me kosra obi na o ko se sofo e da so akura megai na nam see the reason is saying also yes of focus anya fasting ina so for you go be ya fasting de ne nya asam ketua ama afi me kwa akura na me hu na wiwe no anya asam ketua na
epenyin baako yɛ so ne yɛmfa sɔfoɔ yɛkɔ asɔre die yɛmfa sɔfoɔ nhwɛ sɛ ɔbɛba ɔbɛnya ba na kodu hɔ asɔfo na di fufu ne yi nya asam ketua also sɛ makasa mo de monye na me de meta machi. You see, wo as a head no wo gina aka so yes adie we na se o me be mo ye na wankasa na wakan no wanya say waka na so de dada wa wo ho so nti for de ye difo e wo nuoma bebre mu I was ni nipa ye tie nyina ye difo nuoma bebre yeah the guarantees for man crack kan o say mamo na ada mo ho nyam yensi na twetwe nyankopon de yensi na twetwe na de nipa wodua no ye mbebere pinhyira mi pinhyira akontua metuye chese anamo bia wotu bia no promise bi so wo ho on se nyankopon kra wo hwe bible mu awrade se we yesi mamia we jafta awrade se mitimi ko din kunimu omo nyina nso so even jafta de kra de na din man because bona wo share awrade no onim nipa obeba be hia no na onu ane doba na eda na koma so be hia no se nenso wonya kan die ase se bi diso hwa Abraham na wakoba fodi Isaac wo ba kire se nyame kan ye wotie ye o na sudie no na den ade no what wo ba wa bra wo konso an kan kire kan yire na bia nko ba sugya gudu kombra ya bra wa Ishmael ba ye ni ade nyina chi na 25 years na fe nyame adoma wo si enti we are sure so we collect there Isaac se meko se ne nyame nim ahead wo nim ne wo nanim ne ne wo beyo eduru bi ade wo na mu no eduru bi wa kan wo do no be ni asem ne tie o wana be ma 10,000 wana be ma 20,000 wana be ma wo de sa chakura na mo nimra wo so twere ne kan ya mpusi studio asa wo akọ promise kura no anya sa akọ nyame nipa no no mo mpa ye no onyi sa chese emo wa babis emo no nya ro ne ma bi and somehow okay we ya sam bebre entu uwie na aso twi wani wo hye bo wadwumem ho medi so meyesi menkwa ha ahasesi na wo ba yete se ne ye no se ne bese ka se wo boa kra asde no ti yo ba ne ye no ne ye entu wase mamu nya sem ne tiefo ye ka de waye din preaching we obi a number 1 se pass preaching ba na obe pre obi kra na di nkomo da bi lala asem de obeti ni nyina wiegu trim na onim twro nso so betumi a twro aye notice ye come ba ne yo nenso ne yo no yemfa nhye yempa ibom se urade moa ye anope ye bompa ya ka kire urade se urade moa ye na ye tie na sem na sonda mo nko ne yete na sem o asem ye tibi wo fie ye tibi wo monten ye tibi wo nyame nipa na num ye tibi wo namfofo num na de no se ye papa nko ade a practice na ye ne yefo no nenso nyame ani ne nyankopon so nkasa mpa akwa no kwafo mo wadidie me hye ye uso asudie na den nanso so no se wo kentre ho bomodin sa wo bawe a sister wo bayo wo be ma wo promise ma be se be oba bia be hia ni bia wo tifiri wonu mo meware wo kan wafa wo promise ya na Mr Promise wo promise ko sa ba ne yofo no mekwa akwaya ho ade wo ware ni oba ya wo be se nan enum konsia wo boso pene wadwa because society me asem no yesre urade me da mesre urade yenyina edimufo yenyina edimufo ensam wa ya yeka no enye ni nyina na edi ye adwuma ti yesre urade se ye ne etiefuo nyina no urade na hu ye mobo na onomomo aye na ensam a yeka no yentumi mfanye adwuma na di yeti na kasi sitie mu enhira udi Abraham thereby what the Yafta thereby sankofo nyina nsoso na di o edi na so mu yesu tie wo mu no on say brofo kasa no ye wo yesi bibi de prompt obedience and a partial obedience prompt obedience and a partial obedience partial ne say waka asamo no okay metu one amount but me nya ne sane o kan ye no
ɛna prompt ne sɛ deɛ waka akyerɛ me no ɛno ɛna mɛyɛ deɛ ɔka yɛ na ɛno a na mayɛ na pahyɛ o aka baade me de ɛnya adeɛ a meyɛ ne biara ɛno no nyɛ nhyerɛ biara ngom ɛnti sɛdeɛ na yɛka yɛmfa nyame asɛm no ɛnyɛ adwuma deɛ yɛateɛ ɛwɔ yɛn mpanyimfoɔ hɔ deɛ yɛateɛ ɛwɔ government hɔ deɛ yɛateɛ wɔ yɛn maame no hɔ deɛ yɛateɛ wɔ nipa biara hɔ no yɛnwe na yɛmfa nyɛ adwuma yɛn nko adeɛ yɛde yɛ adwuma nhyira bebree wɔ mu no yɛn nso so yɛnsa bɛtumi akam sɔfo ɛda no pɛ yi baabi a wɔ biara no yɛkɔ awurade anim na yɛaka akyerɛ awurade sɛ ɔno a ne nsɛm ne deɛ n'adiifoɔ twere gu hɔ ma yɛne a yɛnya bi kan nyinaa no meka sɛ ebia na deɛ wokɔ mu ne deɛ wofa mu no ama nneɛma nyinaa no adeɛ ne deɛ ada no Paul kan sɛ deɛ mepɛ sɛ meyɔ no mentumi na mmom deɛ mempɛ no ɛno mom ɛna ɔsɔre a na ɔyɔ ebi a meka sɛ wopɛ sɛ wobɔ mmɔden a na deɛ woka ne deɛ woteɛ ne deɛ wohunu wode yɛ adwuma nanso no deɛ bɔ mpa yɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade ɛhu yɛ mmɔbɔ ɛkɔ yɛ bɛ yɛ nuanom a wɔakɔ ntuo mu wɔn a wɔ Ghana ha fa na nyinaa wotie yɛn wiase baabi a wote yɛn ka firi biara kɔ Awurade anim ɛmpo sɛ bɔne bi ne wayɛ Awurade a ɔmfa nkyɛ yɛn wabɔ ne mpa yɛ da n'aseɛ nyinaa mu no Awurade yɛ mpaebɔ tiefoɔ ebi a na meka sɛ wahyehyɛ bɔ ahodoɔ bebree wani so bɔhyɛ ne bi hɔ no mu a ama obi nso ɛnsɛsi fam ama obi kura mpo meka sɛ wakɔduru afuase because kwan a wofa so a wodi nipa no kɔ apam ne adeɛ no ɛnyɛ saa kwan no so adeɛ ne deɛ wobɛyɛ o nanso so no wobɛte na ne yɛ nti yɛkɔ Awurade anim ne yɛka kyerɛ Awurade sɛ wɔno a wɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ no wotie daa na Awurade enti yɛ ne anɔpɛ yɛnkɔ Awurade anim maame papa baabi a wɔ biara na me asɛm no nekuta yɛn asɛm no netutu yɛn na mo si bia kono asɛm na de yɛ kɔnkan yɛpo nyame asɛm no yɛgyina he yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade yɛte w'asɛm a ma yɛmfa w'asɛm ntua na mɔ ababaawa bi aberanteɛ bi Awurade ma yɛntu wɔ na mɔ mpɛmpii no deɛ yɛteɛ deɛ yɛsua yɛkɔ sukuu deɛ yɛkɔsua yɛkɔ asɔre deɛ yɛsua yɛkɔ Sunday school deɛ yɛteyɛ yɛkɔ Bible studies deɛ teyɛ na nyuma obi to yɛ mu nsɛm Awurade yɛ mpaebɔ ne nsɛ na ɔpɛ hyɛ wo ho animuonyam na boa yɛn ɔbɔnefoɔ ne deɛ wɔpɛ yɛ daa sɛ nkɔbɛtoto yɛn ano Awurade ne nso ma w'ahoɔden nsamra yɛn so sɛdeɛ James nwoma ne ka ne ti baakɔ kyekyɛmu a yɛ 22 wɔsɛ ma yɛnyɛ asɛm ne tiefoɔ kɛkɛ ne mmɔ yɛbɛtie ne yɛbɛwe asɛm ne yɛfoɔ Awurade hu yɛ mmɔbɔ deɛ yɛde ano aka abɛyɛ bɔne abɛda yɛ so abɛyɛ nom Awurade yi firi yɛ so yɛsrɛ wo papa wo na wokasa ma nneɛma nyinaa dadi ɛnnɛ dwoada anɔpa yi baabi a wo ma bɛkorɔ Awurade ma yɛmfa nokorɛ mmɔ yɛasene ma yɛmfa nokorɛ mmɔ yɛasene ma yɛmfa nokorɛ adeɛ biara Awurade yɛate a mpo sɛdeɛ yɛkaa no kyea yɛama nnipa bi aka adwa mu deadeɛ no mguaseɛ bɛto obi anim asɛm bi ɔkaeɛ Awurade wɔasɛm ka o wɔ sɛ ma yɛma nsɛm ɛmfrɛ bi ɛmfiri yɛ no mu ma Awurade boa yɛn deɛ yɛateɛ ma yɛmfa yɛaso ntie nneɛma papa na yɛnsisi yɛaso wɔ nneɛma hunu ho Awurade boa yɛn Awurade boa yɛn Awurade boa yɛn ɛsiane sɛ wɔ nyame a woyɛ nokwafoɔ woayɛ bi da ɛwɔ Yesu diri mu mpakyɛ ɔbɔ mpaeɛ yɛda wase yɛwura ebio nso so yɛsan dwane to ɔmɔgya yi ɛdifɔ papa yɛdifɔ dodo ɛwɔ nneɛma a yɛsua nnɛ yi yɛgyitom nsɛm bebree na yɛka nanso so yɛntumi mfa nyɛ adwuma yɛserɛ wo Awurade dɔ mu a yɛn na deɛ yɛka nyinaa yɛntumi mfa nyɛ adwuma adaa no woka Ecclesiastes sɛ ɛmpoa no na ama bebree adwuma asɛe ɔsɛe bebree adwuma ɛfiri sɛ yɛhyɛ bɔ no a yɛka nsɛm no a yɛntumi nne so boa yɛn Awurade boa yɛn papa boa yɛn na yɛntumi nni deɛ waka biara so na mu nhyire biara nso so
yɛnsa ntumi nka deɛ papa nom ka kyerɛ yɛn a yɛnni so Awurade boa yɛn yɛnni so na mfa nhyira mmra yɛn deɛ maame nom ka yɛ a yɛnni so Awurade boa yɛn yɛnni so na mfa nhyira mmra yɛn deɛ ɔma yɛn mpanyinfoɔ ka yɛ a yɛnni so Awurade boa yɛn yɛnni so na mfa nhyira mmra deɛ asɔfoɔ ka yɛ a yɛnni so Awurade boa yɛn yɛntumi nni so na ɛmfa nhyira mmra deɛ teachers ka kyerɛ yɛn a yɛntumi nni so Awurade boa yɛn na yɛntumi nni so na mfa nhyira mmra nhyira bia wɔ wase mu efi na kɔi menhyɛ aseɛ nyɛ adwuma ma yɛn yɛda wase ɛwɔ Jesus din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ wodum ne nti amen adoma yɛbɛto aso na yɛabobɔbobɔ mpae na awɔtwe ne bosom baabi a wokɔ bia no fa hyɛ w'adwenem sɛ Awurade ma memfa w'asɛm a mete ɛfiri wɔ no mu nyinaa no meni so na yɛnhyira ama afoforɔ nso so sɛ wodi so a Onyame nhyira nso bɛyɛ kɛseɛ de ama ampa minimum say na what you nyane easy or community 10 Assemblies of God we know Mr. Ampa Mary say uma meda for moi nyame ya domo na what ya na ye penekra bia uma me Madam Grace Asabre aka B Mami Grace Asabre mebusuafo nyina hyedene na me adoma menim sɛ 11th of this month ya na me adoma fiada family gathering na Mensa Krum park on committee for Benjo How Trends sɛ dodo na nim ho no mo ɛhɔ anso na me dai be penekra bia na ɛhɔ park ne so na Mensa Krum onuma unim honuma Jumen Junction Potem ho committee 4 na kosi adanso yedino akọ Church of Pentecost committee 2 ntieni ye mame committee 2 na ehone be ko na asesom assemblies Pentecost asafo honomo revival assembly Pentecost community 2 revival assembly enti Mary shaho denye tawachiwai oni unia na munyina na ebusua Awurade bekoso akamo na wapepa moni mum nisuo ne doso ye mo bibia ya to shedding mercy unzu oso dro papa no munyina but ni nyina no onyame beboa yen no me ho ahoden ha na me di wusi ofre me SK appearment me mpem ho asem ne wo sofo David Sego ana di nyame asem ibrewo ene baabi a obekọ bia aka kai na me nyame ni wani mu kan na wadi nkunim akesi menum na bonunum me sorry su bishop ya usiansa obetenenka ne nyina emo no nso me wie na opese ne make asa obetimi afrem 0244 27 8545 0244278545 from SK PJ na menshira